iti nei mu nyina ramfa nhyem mu se o se mukum ho de gi Asantehene so friend Manhyia kra me na Kwaku bisa meba se wo ne wati kuo se akom Bosam ene ye de nsase no enye onipa de se ne ye de nsase no ye ne ye tra dem popo de ti Asantehene ye nya na enye ye etie nua ma konfo panifo ne se akonfo ni bia eku o mate wo mo nyon a wo mo ka ho ne se me konfo bi hyefa ne se wo nyon ko no ma ma dia nananom ote kokko so ko be Asante koto yin papa mbo mu asema freya konfo nyina bra nyifie ho Now I know say you the media monama semko mwansuna mbe ma asem ebafo ye ka Ghana ana Asantehene ha ana hadwama kom eya kom eko wias fa na nyina eye mena na Kwaku bonsema megyina hai ye beto akonfo panyifo bebri a ye dibuo ma wo mo se bi ye nyina ye papa ni wo mo nenso se bi prebiasa na ba no mo kom ani Yesu no mo chi no sabi yo omo ye na ye nyina esiom ka Nyankopon adi ya bedrusi na emse nananom omatipuo a epuo no omo kire se wa woni sa puo no enya de se wo hyefa ombeba da bialada. To be frank speaking with you, sir, minua spiritual father yi oyo obi a sebe konfo bia obehyefa e wo Ghana ha bia no papa no woko so ya akwala o wale woko etie baasa no wodko se wo mo nempo no sebe osape empanyifo kopa achew ka ba ye ka konfo ase nyina ka ye ma nenso no sebe ye nua konfo no wom koya ye empanyifo no mosro no ye de die ni buuma mo wom se sebe preduasa enya de se ombe makwanda na etomle bi a enipa na hyemra woma so na etimi ekase emra ye say we have to do constitution amendment opempanyifo yi a omtuwe ekopa achew ni nyina monica na de meka che ye mpanyifo no eni kro bia Asante kotoko hene wote kokoso wono ana Asantehene nyina da no wonne ye kom kire no wono kase ne Kwaku nsama nkom Asantehene ha meni nua ma egina ye nkom da bi adada eti de meka che se wote kokoso ana amatumi se yenti kuo wa Asantehene ha ne se obi a wanyo sa kuo no eni kwai se konfo bi won che ne se odonfo ni na Kwaku nsama wutimi na me hyefa wutimi ma mesre ko be Asante kotoko papa mbo mu asema wo ba mbu nkotodwe esrew say baby awo bia wo hemi na Kwaku say this video I know it's going to go viral so friend Manhyia kra me na Kwaku say meba se wo no wati kuo say akom Bosam ene ye de nsase no enye onipa de se ne ye de nsase no mituwai na se obi de nsa be KOFI a me konfo no Bosam no ana me de ne beko afahye na se no akwakokom etie nua ma konfo panifo ne se akonfo ni bia eku o mate wo mo nyon a wo mo ka ho ne se me konfo bi hyefa ne se wo nyon ko no ma dia nananom ote kokko so ko be Asante koto yin papa mbo mu asema freya konfo nyina bra nyifie ho ne kire da wudi tumi ni ma wo mo se wo mo nye saade no mane wo mani abrepa because ayekun ayeno mi gina okwa mi Yesu ya se obi be chensa be wie wonim se bia se ne ko ebe wie achi ni yese yansoma se shefa wapachew sebe wodi omo anidie fata omaba kamufo mu ani nto anye yi nensoro minim se afachewi aye kra behwe etimi ba ya me ye frɛ me ba ko sinapem ankonam 1000 me ma ne gina me nche no hwɛ mu ye ogina ha ya o nyina o ma boboda o mu dise o mo se ebi ni o so mu gina ho eti nana Kwaku bonsa me ba ya so esema hinti mo ma ye beba we eno so so do so o mo grom ko mbo 10000 we ye ba ko
Mienu. $200. Miensa. $300. Enan. 400. Enum. 500. Ezia. 400. Enson. 700. And what? $800. $800. Mo fa calculate na mo calculate. Say 15 15 times it is. Eti ye ka nyina ne say ye say baako esnapem. Agofo man mo ma agro no nsu edwem ha ye gidigidi. Ye bekom nana eye abosoma kotre nana ye mo akwaba. Modi nyam aba beta adwumadi na chia mana ye kama. Eti na de mesi nyankopon ne hene. Ampanya bebe.
Omanfo mfre ye mra. Omanfo mfre ye mra. 1978 men's boutique and traditional wear. Ena efre nananom ahemfo nananom ahema nananom achiame obi a wukodi hene anase akonfompo se woba 1978 men's boutique a eye kente nananom entoma yetutu eguso edeko eyie de eye agefro kente papa bi edi kodwabo ase ope ahenema ope frugu ope neche ope chachao anase ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bi a obetu aguso de a eye 1978 men's boutique a location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na eni emedidwa na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso Dentini ebube ne brebe nse si ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro nim a wase wadoresa tanyini wantena fie ema aseduamfo Blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na anoma akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na America sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na